Ebusiafo ya sanso edi shemo ewa hebium aha emergency Ghana TV eso enenso da fufu atwede amponyankopon de acheye ebusiame the story bi ebe femo efa yenua be me bia obepie mu ewo Sompa TV na se mo de ba ye ne se ne maame de no efa kwan bi so eja neni enji hu na ye bisebisa mu no ntirechire mu ayenua be ma no de ba ne se wato asase esidan ewo so de amane maame na ni nua ba nyame bi eja neni enye ho na ono opese ne maame ka kire ni nua ba ne se asase na se japade no ono be ma ne de ne dia maame ne nso se da omie na no enka kire ni nua ba ne se japade no onua be ma ne dia enti yenua be ma no de maame bepie mu wo fidie mu ase ja na o kire nsemu enti yenso de yentie nipa ba ko asem nti no yeto yensa de fe maame no enne maame no abepie mu wo fidie mu ase ono nso kire nsemu. This one is blackmailing, original blackmailing. Ebusia yensem Nyenko tie mu nsem emana so channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so our comment section as come ho nyenko hwe video no. Number 1 Daniel Mensa krono mutantia wan no obuna ko adu ono ane maame ma bena bo atima abo aso ntonso kwa odayiko maame etesei na me adom awo me ya no ama ne so kakra ma yo Uba mi show isu ami wa Bible Quran ya bibi focus ya kasa preko. Shina pobodu ane cross opede he. Me pa cross na dan ko mu. Akọ wuro mai. Yo, ene so fa cross nu. Na bodin eye me abenebo atema. Bodin me abenebo atema. Mi kura cross. Sasemo America no. Asemo America no. Ukure turodo na meka. Onyame mwa me. Oja. Ma me enra obey di asembe daye. Se 201 mukwa yie bi mukuru na mukwa ye na mse yesi ma nwura fie ho eme pamu fra yie na se te ye wawre wo ma akotena fie su ene wo hye wo boso obi sidan ama te ampa wo de se ye wo yo obre wiska ma akoto asase kakrakra mai da no o se onka so otuni ma me afiri ba bi ote da na mum da bi asemti na chi sanse opese wo ya de bi se edan ye wa wodea no hwe oni yemu na opese ode dan ma obekua wo bro no wakwa wade ni bi asabi ekusabi so ya anya ne ho ade kura nso ya gi fie mu ya e de ama no de ono so ontumi ma mfa ne japade ensempie ne so eti eja ye bo opunu na nso kan wo de se ene nso beba no wa be kire wo de mti wakwa hwa na wo me ye hwe asemu yi nkire mu ne se wada wodoma wele minche mo ma mi enko chire me fanse kasegu akasem no ha me ba no me fanse me de ne koto adwuma enna me de ne to fitem na me wo ba bi ni nti wo mu susha wo mienu no me be fa wo mu ko ba bi ni okay enna me ma me yare ye no enna me be fie ti me be fie no na me hwe de fie sitie no nti me to prot nti me ma me wi to no ato prot na to dada ai na me doso banche enna me ma me wi ye no ti me ma me wi ye na chire no na me instane ene me ye ayi nti me twa abro aguku kura agu me ma me prot so ema me nua ba no te ni nyina toni nti me ba ba resesa toni me nua ba unua ba yo ena ba ku wuye ifri baabi ani baaye no na ma dofo ni da ho na me ama obi se wontu banje no nti me baaye na saabe ne me nua ne ma ya chogu me so wo kura akoye no wo mon kura ne wo kon e pamo enti wo kaya me se ma why am about Messi Dam? Na sabe nso ma top prot no ho. Sa aya wudi mo ye mi dream. Good top prot no da ho. Enti wo ye no. Wono kra no wo so be si e ho. E prot e de matwa go prot no so no. Na me say me wo prot wo ho. Enti ni kura nyame no da na ye pam me no. Wo ko koto wo se me kokuma se aba.
ena odiska bai nti odiska ne bai no sa ena wo se ma sanua nti me so ma me gina ho na che so odiska ne bai set to plot no na wo bi wo ho dada ni ti ena wo first kai no ena wo yusu sa plot no dabi me de eye wodem dra me no sa be na me nye sa plan no nti 15 no de bre me sa tam no na iska pa iska 201 na wode na me ye plan no enti na nka me so me sa frɛ ne sɛ wo me anya permit no me ko ene ma me paso general pese hu nukure bi wo ha na wo plot ne dada ti mi sika na ode bre wo no de ye den ɛna me kyɛ sɛ me de ebi ye asase ne plan no ɛna me de aka no ekoma me sister nse nke de ko ye sa plan ye ko ye se ye nye sa plan no ne nto so asase ya kenta mabuso se wo abeye plan ye nye ma se sa bi no ne eto ne mfumfum wo ma ade hye no nti wo ya na wo makutwa akrama no akata so che se wo ho na wo ye ne ho kra ɛna me ye nya ho krata no eti sika no de bre wo se fa kota asase no wo sa de na de ma no me de ma wo nua ba nua ba be wo nua me ba ma wo se na de ye ho ne ma wo me se 15 so o ma me 3 point wo de 2 mil 1.5 no ma me no ɛna me de ko ye sa plan na de kai me na de ko ma me ba panin so mfanye den won fanto na the sa plan au me pa cho ka me de ko ye permit no ɛna yaanye na me de kokoma me etu be ni saka ni sika me kwa kwaje me sika no a me ba na diska no na me ka kire ne se kujo sika no wonu ya ba se afa no so wo su adwuma wan kan chem ko pen ba me ka kire wo ɛna wo ye se ho se me nua ba ɛna che se de ba se ye da no enti da ni mu no na me so me boa no on so boa anwe no me twi bi na ma twe abo bibia adua ensu a me de ye da no me na me twa brog no bi fi ba bia ni me me gina me ye se be ma me gina ho twa brog me gina ho esi da no etini nyina ne se wo scan bi ma me a na me so me bi asoso na me si da se obi akola keto a wo se wo be si da ma me o ma me de se me mo no nko anye de emene ni me ne ho sa etimi no na me boa enti na be 2025 ena me be bae no wo se ma me ho kire me na me se ho kire o de ade ye ho no wo se ne yire ba ko awa no ba bi oda no ada ne yire no yesen ni ma me yire no yesen mani mu anka ai papa yire no yesen ne ma mi ni nate inu mi na so bia papa ayo etu yire peni ni we no wasa wa afufra kan o de ma me kasa boy ena wo ba ya we bi kura nka ebi ama se makofo ba no nti wo so dia na no de ne be tire fi ho no pani ketwa no de ne be me pa cho ena so pani kura kwa bi so wasi wa ko age wo de tie ena ehwa me kan se na kudwo mate me wo na afre me se anti se mitimi be si da bi ma me yini bi na me so se me de me ni problem akuya wo ni de ma ya tum se akra no wonu efie no me dana me dam kura no me di maka kire me mani nyina se me wuo se me tiase o sa galwe woni ne ma no ye dia wasi enti wo ba no wakofa ne de ene putantia na wasi da no eno na ma me kasa putantia na wasi da no wo ba no wakofa no mentime kan se woni na wo miensa na me ma wo manager pade enti saa da na wo honde udi da so enti chebi ma no na wo enso de efie no eye akura ne de eja wo se da wo ba ya wo se ya wo de force ene ntokwa aba me so se ma so wan che da ni mu a menti ase ma na me se kwa me ma he ebo he ne meko court kura kwa ya de enti se wa ba se wo si wo pe ni so se eni a ene emienko na ani me ko office baby say ye kwakwa sankrata wo ko san ya afedi me plot no say bi o
plot no afa de me de anim ade chi ye na me da sore ye se nyame ye so no ma akwanche me nimu ade enti me koda ye na me hunu se sa plot no wo ye afiri mu a me eda no eni so ye busa wa wo se wini ho a wo ye no ma na da no me matumi nu nsini ma ye bibia ya wo ba no eni mo ho hwe na sa akudwo de wo ye me no na girl ne frɛ no se bra wo ma me se wa betiem de wo ye no wan fa plot no anko wo yi plot no afirim ameda no nko na siso se de bia na se me wu a me empenimfo ye ni chefa ye frɛ no a me be di matam se me nko court minimum adwuna me dwuna ya me kasa ansemfo na akire wo na me se kudwo wo se wan ka no kore eti koye me maame na me se kudwo koye me maame bra ma bra me de akoto adwuma mo e ma no kura maame ya dwapade bia na se wa be si dan na wo de ama maame akoye abusua fie wo se no enya abusua fie na agya me de tewo e be bosumi ni wo ba ya e dan na metum wo be yi me no manyina akogu amajare nsu ya toyi mi donyame se nansa ne nsu mi dai hwede me nya nipa kase o wa be yi uni ma nyina firi ai frigare wa se wa ma me nso jade ho ena me ye kumu se se me ba ma mponte se me be ye case me se me ba no me tu me be yi uni ma frigade ajare so ma wo no aduane no aduane ni ya che se emu oya emu oye o edru se nyina so nfa no aba no de okaka emu oye o wo sa ko be nyari tie wo ko be bi ani asai ko Thomas me proto ya abandi ya mabisa fifu adome ya me container me didi so wakoton me be ya koton ya che se me ha wa wakoton proto wakoton proto is there afa ya wo me ka mo me muni di me bini o woni di me bini o ate woni di me bini agba wona media me so erade mami tie mami empe emotional black yo mate wow me mabo atema esiro nya botere obey ka se obeto plot amount wono na wo plot ni bi da hodada ba wan kan kire ni se kudu plot die o maame mi obi wo hodada e maame ti so pese utobi die a ma ye nyusu mi die yi ni enfe sika ne nya ho ne ma ba to ye kom en wo disika ne brewo wo de brewo no na wo se wo disika ne bi koye ho ne ma na de aka wo de ma ni nua ba onu enfa ne ho onu de ho de onim se maame nue o disika bre ne maame so onfa ntop prot en prot ya kire ne prot eti so wo disika ko ma ni nua ba ma na didie onu de enfa ne ho eti wo nkire mu no e kire se prot no e ye kududia dabi min kire mu awo me kire me sabre no prot no ye to a yanka nche obi o wo bakura won kan nche ma so tie ene na ga ye se wo bro this kan bre wo no wo fra ne ka che ne se kudo me ka che no wo si wa no wo so this kan bi koye ho ne ma me se skaro me ka che se kudo me de akoye star plan no na this kan ma wo nu ya bad na ko wo di bi koye star plan o wo me nya no ano no me se me de koye star plan no ebire no ene me de aka kan se ya wa ya kwase ya koye permit no ya anye enti me nya nded no wase ma me fato na me koma me ba no na me ko be ma me mfa ne ho maka chi sika wo ho me se so di bi ya star plan ba wa no wo di bi me di bi ya star plan se ne star bre de me na mato eda ho na so wa anye star plan na nka me kura me ba ye ne kura ma ye star plan no na da asi ani mu na da asi wo ho me kudu e di ntina ma me approach wo ba bia no so koton e ma ma me pro na me amedia prot na ba bia ne o kama sa me ye container free akọ me na me di ka ba container ko ba ni first me mudu no ha na do ko prot me je ye e de me ye hu bia ma me ni mu hwe me ye baba shop e de ma bala ba fe di kuti so hwe ho onyi tri ye o no na ni yiti ti be su adwuma aka na me ko execute sere adwuma na do so ye de e no bi shop na me promise kuti pass asibi na me kunte bi sama me shop no bi ye dey e ma wo eti ma me ne nyina ba adum e be to machine ho niema na me modu kunte na e wa ha ne ko da bi ne ko kai dey esi eni ya asase na odi ko ni mo hwe onyo ma kunte na ne asase no ni mo hwe awo oso ni mo hwe obeche ma me che mi pa we ora se ma me o se moton ma me ba bia ni prot no to ho aho ayi edwom o to no ho aho o je no ho me se edwom na me je no me je ne cancel
baby any cancer ejum ai me je ne cancer sabre kwa na cancer for asase na me to so ba kwakoton ore en wako ehun krata o ma me cancer for asase de yaban o kujo no otumi so beton no wakoton eno ho asema kwasema no court na cancer asase no ntimi nto wakoton e de ama se me de no container ni do betimi aton wonti meton container me de wakoton ya asase no wonya asase no wo so waton ne asase ne ba kono dia e wase no de ene wono no bididi na ye wodi bi mi say de wo ka bibi say adanse fo sa di me wi nyina ho abra on ka pre ja do ke na krata nyina ko so ya tro fo do hwe bla ko nya de o chire ja de o chire so say ne wodi matam no awo kasa ma me kasa ena me nam de wodi ne to so na me ni ho na me won ton so na me ma me ewu ena ko to sa prot na wase won ena mate se wakoton me ko ho ena me so me de ama me bakuya na de han na oni obakuya idie ontie bibi on na da na be wo hwe akuya no so na wo ho wo ba bia no ontie wo ba bia no on na de sa prot no container no wo han nti gade no me ko na gade ba ko otimi me dem wo de woni me ni na tifie ba ko no wo se ante kudwa beton prot na amaye mi o na me ni ho me baketo no ena ayiska no wo sese wa fiska ama no we yi no matogu ena akora no ema wokunu epa besia 150 million 150 million ena oje firi so ena again ni free baby pa no se ma wo prot no wa beton wo asa atone ase wo ena me se wa ton ase wo se na prot aban de ama me a ehun nkrata nyina ya se dan eye de na kudwo beton ena meko so wa ton kura se me baran se ne ho kire no wa ton kura meko na ye de ne wo beko feka wa na wutua ena me koye girl no say auntie mami o ba bi anya sem no pese de to onya no tiro ba en de betwam se efie no efie ne de ye mami nya bete kudu enu a wo beka wasem no wo so no oyiri ene koje asase no oyire kwa ne kotra ho ne atwa blocks na fe ye den ne duru si akotem de ade oyire dada oyire kofoforo ene kotra mami ni wo mu ni mi si se fi wi no sa ta na me ni wi nkwa na te mi si wi ni wi no ma se si fufuro botenti a we bia metem metimi ami fie we na me person ni kwatena se fi no me ne ba pani wo SS we wi GHS me na wo mamu miensa na me wi so wo mamu miensa me wo mu nya na ede ete me ma me nim the second one I can was ne ba se wo so we ne hwe kura na ye twa fan na ade no na ade no na ade ko da ketwa na ade ko how is me we na te baby ntira ba me ni we ni ti fi me si fi for potentia ho me am fi ti wona me ni we ni ede ete ela we no so no what is single room what tell me over 20 something years am so man baby me dey e ma na no ye comfortable no ye comfortable ko me ni won kura me ensa me ni we so ma me ensa nti me ni temptation me ntimi sisi obi ate ma ye we ho ade me ni ho ade ya me nkura na ede abawi ase ese pe bi ede emo motana eti dua ko fa problem we nyina ba gina ma se me bi e ma se kam ko kwetena ba bi ani edan bi of ba bi ani me fa se ma me fa amle mu de e me na ma beto mu a me be ye bi bia ede ede ahye ne monyam ne sa nyina ye me ene ma wo pre hu nyina ye me ana me ede me ye di kapre kra nyede enim na bate ya me hu ma me se me ye ne ba ni tiron bibi do papa omo me se de wono no epe no me ma brabum bate nya sa so na ede ete it is a few na misi ye no misi se mi ankasa na nka me kwa kotenem na mama me ba bi nso ayede atra but ko ba se misi wi no na di twase me ni wi ni de e kotena ho ena mama no ba de take in charge no kwa minister pani ena no wati buku ma ni yetu no ena we se me ko ha da ma no ena me se no mi ntimi ko ha da ayede e ma no we se mu fie de e won ton so se tedi a o ma mi ko siesi fie ni mu no ayede on kotena ho no ena me ko siesi fie ni one side ma so ayede o ma metena ho if you na nkata pise me to prot no me ire yawe me ni di hu nkomo akuya me disque mama me no me to prot me yesi be two foundation if ma me si fere prime eni po ye prime ma me fe ne mic o kuma se me si fun free kwase ne kokoye wu ni no o ba ye foundation me ma mi ene gira za ase ne so ye two foundation ye ono a me twa blocks e ono a ye to full level no e ono a o ba ye ni ato full level no u free ba bi ani ba ye ni ato full level no e ma be gina wo se ama ba na say I didn't think I had to full level no run na Mike you sit down Kevin so no we run braka we run njira me medwa ntu ba na maka say hwe de Mike aye dey aya de no kumani aye dey anya na so kwa nya hwe nya aye wi
eti wo ba na se efie no ma creative fie na me ye de ko kire ma asase ne se kwaku asase ni no e ho nkrata nyina me ana me ye before se na ma me so ato asase ne dada me ma me so ato asase ne dada obi ato asase si de na me ma asase ne papa bi di echi bam ko ye ho nkrata wo so ato asase ne da ho dada o what was asase da ho dada but we say ko ya asase no nkrata ye bra bi this come ma ho me ka ze pass asase ma me nto no na ko bom papa ma ne ye kujo mame e de na woni fa asase ne da ne ho so mic no paso kasa ye frozen Aton de kua. yo Ba chona mini fa asase no se. Mi kunu na kota asase no. Edu se ye foundation me na mawo ehemichi. Me ne mba na kotena wo. E ma mesi for crack as adai. Ukunu nim se be wia cement ni to so ma ofiri kumase. E de bia betena plot no so ana na mso. na fatam no wase we Ba chona o ba bia ni. na fe wose wono so mu osidan ni bi no kwan ba so mu si ekwe Won de. kase Ba chona won de. Edu se ya to niam de me tama me konde na mase enka ho. Me nko anam ye de. na na wan de to ne ma ne ba no de da no Biba chomi kunu neto cement kwa na yetua ka gu entonso ntime me kwa na yakwa akoji na mo de abaye adwuma ne de aye adwuma won mame de akwa ekuye kan na ne kwan ba so na nso wo de ne ma ne ko wo boa ekuya won kan no kure efse no kura won kan se blog no kura me na metwa ni nyina blog ufiri ba bia ni betwa besi be ni twama wo mesi ni no ba ko awu ba ko de wote ase ba ko mesi ni wo kuya wo se wo na betwa blog no ana foundation no wo na ato ye Biba foundation me na na betena wo boa dabi ekuya wo kasa why a mistake mi dunyame kan awurade adidi ameko mi ko awurade adidi ekuya ma me ni hu yasa me na me twa anwea no kwa akore ni ena me twa sasa me na me wa hone wo ma me se ni mafon me na me twa sa wo kudwa kura wa ma ho me de kwan enti boy no a wo twa ye me nua be ma ba wawu anwea no wo ne ko twen mami eti pa chawadi ne beba se wa wo ba na wo be sole se ejapade no wo ne de nka ho no oje wo bro no wo dan ni bia otimu wo hwe me ni ma de kura bana dwemu se wo se wo oje da na free se da me ya na me ye den me to prot no ena me ya no hwe ma me to e oje ni sika da me ye sika wo wa no ho so de sika ne bai ba na prot no wo dada na de bi ko ye wo ne ma na de aka ko me wo baba ma wo hwe me ka ye se tio me ka wo ni se wo ma mi sika dabi e ye sa dabi na sa hwe me se tie e ye sa me ma me no ma frost ma me pade ato what if escabra what is cabati what is can bre wo no not no inside there no ye ntokura ye de sie wanka wo se bi discover ko ma unu aba ma na di ono de onu so discover na ma me ama na tade ama no awo asama unu ka yidi e wa sanse no no ete wo hwe no kore ye tie asama me tie asama me ka no enokure na me ka no enokure na me ka no me nkan kontompo me ka kire kudwa se sika no wonye no wose me mfa nto oboa me boa de jaisa wo se jaisa me ka yan se wonye dabi na semisi ye oboa ya no ka me na semisi ye me ka kire no wo ka bi kire mi dronyame wo ka chem se police force Canada sabla ya me ka eda to waka ho asa no kra obi ma tam kana ma sa no de me to ye kwa na sabla ma so be twa ma say me be part sabla me to awo me wo ba de ade abrew e ba so om so om nye no e di na na si kwan so mfa na ade ma no na ade koma wo baba dabi me ka yen se kujo ma to kwa makoye sapna no sika na ka 2 million e na o se ma me fato me so me kwa ba bia ni etina me ma me ba no se won fento na me bo na mane o na me kura no me bo na mane no se ma me mane na ho dimpo na me se me ni ade a wo de se me fento ade eti ye ba ko ye sapna tie ye ba ko ye sapna tie o ye de ko ye sapna sa de o ji fi bo no tie wo je koi wo ba mamponte wo mo aye wo no e kokora me wo dance ye sapna me o de ko adwuma ayeyi etinya dia tie ma me tie me so me pa chaw adwuma wo ye no me so me te dia wo ka no me so adwuma wo ye me se ade na me de ma yehu yenyan kwala se edan na wo mu sei edan no edan na fie na wo mu sei e wo mu
5 it was a sign I would aim a kudu na de na would say kudu de media maka say baby ameda no maka che me ma say out down Adam Ponce eye mienu na hall kese and a toilet and bath and a toilet and bath and so me antimi anya toilet and bath no je hon de kudu dia eye kudu dia and a de aka na dia aka so eye and so ye 3 te no so ye ho ade akua dia eye media woni me ma se me ni ho a me ma ni me nso dia me ma ni me no dia if say asase na dani mu ho ne asase na dani mu no na wo say wono no saa de wasiye no wo ma me bi entimi mfiri so na ho no na menua no we menua ba no ene menua ya trase abusua ne trase ene esikudwo se wotwam se wo feda no a enya de obenya kwan api wo ma me so wani mu ye de edane si akiri esi mu nti ye wadwen se so obetwam tin ade a wo benya ni mu na ma me so anya ni mu wo se da won ti plot na wani mu tukudwo afa wafa plot na wani mu no e de asidan dabi nsi da eda ho ye cheye no media na de ho no ena akudwo no wo kaim se ya na ye sade a wanya firim me kwadai ene nyankopɔ yi kire me se ye ne dwada ebena me kwadai no na me hunu se kudwo yi plot na firim na se me ne cheye no plot ni nim ena ade acha no pan na me koka kire ge no wo se ante ye no ye tap no wo ba ne ma me yi half no efirim nam se ade na me se na ade na wo ye yade ya me ne me be ya ba na ni abra wo no wo pese woje me wo se ya japade no wo je me so me hu se wasi na wo si wo yi me de na me nsi ye no na wo hwe ma na wa mama ne me so me ni ma de na wo se ma me enka achi enura na ye me frɛ wo ba no na wa ba na ya che ya saye me frɛ me be ya na get frɛ me be di get natam en wo frɛ court no wo tonso ha na wo frɛ se me nko na wo bo get bi di ni ma me ene boy bi en wo mo frɛ no de me be ka se wo menne mechina ese de wa ye no a eno anu aye nti me mfa nko court mami say brekudu ye den na ma me so abeyi ni me nyina free kitchen so ma ne no aduane me nyini ne me bi na feri bi so ane tena ase me de ya na ma me sie me ma adwen se odo asase no mfa de da ni mo no sa nti me ne ma me ekobo krata ato so me ma me ko no asase ne oro ane de beginning no asase ono ane dia etina ne meri nyeni asase ne ma me ne de nti da be de me nwa ba ne ka se fie nya me dia me ko no e na ma me ka se ni sika wum ena me nwa ba kran be ka se kenye sa da di no nso ni sika ye dai ewum because ma me de ho kwa se asase ye dai de dia na me bi si da na ye dai isi so asase ne de kwa bi so ye ne de ampa but una wo do sika ba se maami no onse satam na wusha na wo maami no biti eji wo na sase da ho dada na wo discover no ene wo fiska no no ye ajapade no asase ne so ba na ese nkoma no kure bam se kujo wo maami mi wo bi wo na sese no yanka eti ma yanya wo so ene wo ye kom e fa sika no mi do nya me se maami e kontopofo no obo no ni asase bia da ho no ni asase nisua mami komu sada de no ya no wensa bra se sada te dia pasase na me ntoro mi sifi mo antremu no se na mami wa asase no mi do so ko tin fansie ko beka mi do nyam so ko tin fansie se no wa asase no ho no a o tin fansie da o bua wo trofo mi do nyame o fo atroko no o so fo ni di matam trofo mi me ya trofo wo ya trofo dai wo so dai trofo we are trofo bra we trofo we are kromfo so me kromfo we ya kromfo atase a ma we are kromfo bi aka me de wa ko me ni ka pra mami would ma ko to you from ejepa de wo ko anu tu brown pacha odi e fe me akoraji odi ene mami me mami ene me nua o mami pa me mami nua na bra o kra de wanyi we adwuma ba atwa asem we ade na mo nhwe na mo nsolve de o mami e kan bra ye adwuma na ya yache o starting na asem ba bia o de kom o maami fiti ase na o de na dwe no de bi ti unia but oye bra ne ba ya asem o kan ye to makoma so o se ne maami no on ka se o tu na frifio but o ne maami ni ye nimu a o be so jeja pade ne ma ne baba no fiti uni akua no which ono on tiase se kuya na kwa wale a ono ya nya ne wade kura ne enu ase ya gi dan de ama no no on sa meje ono so ne de anyempem so wo bra ne ma ho etidi na woni efa ho mami me da wasi
na eno kwasem ni me maame no na se bia sebe wo ye kuhwini maame no tisi aso frɛ wo ya matu no mo frɛ ntonso ane frɛ no boga ye adwuma o ye adwuma pa me nua we na wosua me maame no fi wo kɔ baabi ani baabi ani okɔ he no obefa ne bai ene me nua kua no ɛkɔ hɔ ɛwa no mkɔbɔ mo bra ɛkyɛ pa ɛwɔ mu a no de me nua ebesua adwuma emu a me nua nso no ɔbɔ no mɔden adwuma no afa mi agro osua enti wo hu kakra ba ne nsam ɛno kwasɛm ni ahase no me maame no no agye ne pot no da me na menim dada but this cover so de maame wanka ɛhɔ no mistake no bebra ɛnyɛ ko na wɔka nyamotre me nua no na maame na gye pot no ato dada de na tie ne sɛ entonso no ɔhene ne firi mu no na yɛ abusua ɛne ton sase no nti sɛ wo na wo dɔ ha na okutwa bi aton nti hu a na ayɛ nti no kwasɛm ni emra eba sɛ maame no wasase no me nua no diska ba ande no kwasɛm so diska no maame ne sɛ me ma hu na mmom wo mo yɛ da ne so adwuma no de me maame di nkɔmɔ sɛ kujo na esi da yi na asase ne so ɛnde wo maame kan sɛ kujo na esi da na esi na die nti a kujo esi ɛda na ma no yɛ nua baako efrim ɛna me maame de na me maame di na chi yɛ fɛ na adwoma ne ma ɛma ntɔkɔ bi ba hɔ ɛyɛ na se ɛyɛ no ɔna ɛba sɛ yɛ pam maame ni ade ne ɛyɛ a me nua nya adwene sɛ mesi dan ama me maame na tamu a ɛno kwasɛm o Kristo na proton de na maame ne yɛ bɔ ne din wɔ hɔ sɛ wagye asa proton da hɔ dada ba me nua no so ɔba bɛyɛ na deɛ wo mu ne sɛ me maame no me nua ne discover no sɛ Onfanto proton maame wɔ proton ɛwɔ hɔ dada saa ne yɛ kan enti no deɛ wo mu ne sɛ ɛnsɛ ka na me maame ka kyɛ ne sɛ nokorɛ proton bi da ebi wɔ dada kujo na mmom me maame so yɛ na adwene sɛ o discover no ɔkɔyɛ ho nkrataa saa enti nkrataa no ɛna wɔde ne nkasa wɔde 1.5 ɛkɔyɛ ho yi ɛna me nua no agyi tum sɛ sika na ɔde brɛ no na 3.5 maame ne so kan no nsesan bi ama mu ɛna wɔde agina hɔ asɛm a wokan kujo ka edi waka no kore pa sɛ wo maame ɛnura na brampa ka asɛm no ne ntim firim wi asɛ asɛm wo hwema maame no no ɔde pot da hɔ dada ɛna wo bra diska ne baaye ɛna wa amɔ na maneɛ wo maame sɛ ɔde sika ne bi ɛyɛ ho nneɛma ɛna ɔde de aka ma wo nua ba eti kwa bi so prot na ho adea prot no ɛyɛ kujo ɛna ɔsi wɔ pɛ prot ato ɛna anka nkyɛn na me no no kwasɛm ni ma me ntie mete hɔ no a me nansan me yare ensensɛm a ɔmo hyia ya ɔmo abusuafo no ko hyia na baabi a mete no mante akyerɛ ɛna obi ba bɛka kyerɛ me ɛnura nwumrɛ na ma no bɛka kyerɛ me sɛ sɛ ɛna mo sɛ medi ho ya pa no kwasɛm na baabi ta ma mo kɔ tena aseɛ no a yɛ ntima nso problem ɛha me pa sɛ yɛbɛtena afidikasie so na afa mframa ɛnyɛ ɛno nti no sɛ mo kujo nɔmba ka mɛfrɛ no na maka kyerɛ ne sɛ yɛne a ne yɛkɔ akɔsi yɛ ntema agofin ɛwɔ abɔnten ɛni kwa sɛ yɛyɛ saa bra me da se deɛ wɔ mu sɛ bɛpakyɛw ne wɔka bɛsi nyinaa ma mahu sɛ woyɛ nokwafo asɛm no woyɛ nokwafo papapapa wo sɛ kujo ɛna si dan no sɛsɛ bra woyɛ bra pani bra kujo deɛ mpɛ sɛ busa no sɛ ɛdan no ɛdeɛ na wo maame yɛ wɔ ho a wakoma bɛtɔ yɛ deɛ ɔwɔ ho asase no sika wɔnka ne korɛ sɛ me a metɔ ma asase si mi dan ɛsi so maame ne nka no korɛ ɔka no korɛ wia bɛnde deɛ wɔ mu a na yɛmfa so mmie yɛ dɛ ntena na mmemme yihyɛ na wɔ mu tiri mpɛ sɛ mede woyɛ m'agyapadeɛ no ɛnkɔ so me ntuma na mo asase no nso deɛ maame no sɛdeɛ ɔbrɛ ka na mebra sɛ bɛbɛ mu hɔ mebra aboa asase no wo maame no sɛ ne deɛ adadoo so ɔkɔtɔɔ yi o wanka no kora nkyerɛ watɔ ama mo eti kwa bi so wo dia wo bra so ya tum se da no na wo siye eti maame e dia ne be na dia so dwe beba enya sa ye bedri kudachi na dia asam na kokot kasim eno adwuma ne ye yo me na me to prot no krata me di ne wo ena kujo so si da kujo si da me se me de ye ka ho
no one who see you send me go nkro What's ha? So could you discover brew? Me say what tea? What the next assassin no what thought the hot dada. No this can be a war. No one thing I can't tell Ubani say. Me was assassin be ordered. And did you sick? Now we are home. This can be quiet one year. Did you come out Baba Manitino? Assassin you could do tia. Me say assassin you could and say could you know? Only a dream bonny be ada. So be Jeffrey Sam. No so how de wo ye nyina. Asa wo pesa wo de dan ma wo bakua. Me bakua de no na me want ya say. So wo be bakua. Me say want ya say dia won ko yimi no mantu. Na che so de dan be bakua. Me fa bakua. E dan me fa no. Me fa de. Me fa bakua. Me say Mami we. Dia tie ne say. Dia etie ne say. Enra mete ya ye bahai na se minu ana mene number enti ne kwase mi bedu ha ntempa e kire ya na mu se minu ana wa ba ena me frɛ no ne yiri ena e chia no se minu ati se ena so James wo ena me se maami aka ho de minu ani ye frɛ na agyi na wo so ye frɛ wo se no so bo ni din ena me se na wo die ni ena wo se miku na because the papa mu etu nua wo nua yire be no say ma madri eno say woni mu nua so number eno say mikunu ena mti de ukunu no dia ene de ho asi ache ene me so ukunu na me na eno kwasem ni eno ama me ka kire me ni aha ba kujo sem ni mo number omo ai sem ni mo o number ka ha no ema ha de ntia ama me ka sa ne se kujo wona wo se se bi usi nyame to nsem a usi dan na de mama ametina mu e omi se mama me ansi bi ana se mama si bi kura na se utimu a eye na mama mutimi si bi ma no a eye na mom na no yesi mu kuhia ai e ma mo kan e wo obusua fie e nyina no na msa me yale nti no obi a maka nche me ma anyisi se na me wo ho a ka bia ka me susu ya na se ma ka me kan ya pesa me de to ani me se wo ye pani wa bam e pesa san de asam ne mam na mo sanko fanko fi ye mamu na wotwe mi se amaka amanti ase anya dwuma ye begira kudwachi e bi e kotu kasim ne ekobo se nkure wo na judgment ni firi obade a wo beti ase eti mpesa me de hye wonsa me de wase pa edikan god na de na me pe no ena nyame adawro ma adom te ne na wotwe mi me twani agi because na me mpese ebeba ni se why mama aye me nua ena me mama okay ni na de ba akopɛ nti ebehwɛ se ebefrɛ embenefo bia mbeto mani ma me ya pass su bia ebetena so na yaka na modi mu na mom bi ma me nyintum se de ebekɔ bia ya ne ba sa kujo enyintum se ba bia ebekɔ bia yo maame na se de tie no se ye maame de ba na se papa de ba wiase a ke yempa eboni ade sere ni se ebit ba ye bibia me maame wo ba ye bibia maama ba to maame na appreciate ya no be so twofo ti ko be chiwa mu woni de ewiase obi a ba chema maame fo bi wo ho a omo yi wo mo memu bi we ye me doba enti sa de no asi ejai enti bra wo de sa de ma ye na me se ene na wo twi mi egu sa mo ko na amaka ya san ehunu kwan a ye be fa so nti de da se maame me serewo oba wo ye dan tumi tunsun fa ban hye kudu oso maame no se wakoyu maame ne amato agudi a wanya ade ya ho kakra mo nko hwasem no ene na wo twi mi enu awo ne yemfa mu aye ne mra ne yenhwe ba bia nsusu ane bo ne wo be fa wai maame wo me oti ase ante wonti ase me mato me prot no Mami me mato me prot no oh this kana bre wa wo so an kan kire ni ka wo ka kire no se ka kire prot no ehon ka ta yin abi ska Ebusia for me do bi asese ojibre ma ye kohwe video no e ba ye se na midi kan ye we eye emotional blackmailing mami a wa ba sase we so no person blackmail you no bi o won chen mami ni nchire mu no
ɔse asase no ɛyɛ ne dia. Question baako a na mpɛ sɛ mbisa maame ne sɛ ne ba no ka sɛ ɔpɛ asase no ɛma ne sika no sɛ ɔmfa nkɔtɔ asase no wɔn asase no ɔkɔtɔe. Nkyerɛmu no ɛkyerɛ sɛ watɔn asase no de ayɛ dɛn ɛde ama ɔba no because anka ɔba no ba bɛsi dan no bɛtumi aka kyerɛ ɔba no so me maame anaasɛ me nana bie me wɔfase bi egya me egyapadeɛ bi nti ne gya yɛbɛtumi esi dan wɔ so nanso wanka saa ankyerɛ ɔba no ɛna ɔma ɔba no ɛde sika ma wo sɛ kɔ na fa saa sika no ɛkɔtɔ asase na membɛsi dan wɔ so. Enti no asase no deɛ ɔyɛ den ɔkyerɛ mu sɛ den asase no ɛyɛ ne ba ne dia. Ɛnyɛ dan no nko a ne ba no esi ɛwɔ asase no so pɛ ɛna ɛyɛ ne gyapadeɛ asase no nso ka ho because one sika no maame ne gye nti ɔno no gye yɛ no ɛna ɔno no de yɛ nyama ɔno ɛso ɔde yɛ de ɔde yɛ enti ne gyapadeɛ ne deɛ ɛyɛ ne ba ne dia. Nanso sɛ na yɛayɛ maame ɔhene ne kaayɛ no ɔmo mfa nkɔ fi no ɔmo nkɔ ka asɛm no asomdue pɛ na yɛnya because yɛmpɛ sɛ yɛde maame no ɛbɛkɔ court. Enti yɛpɛ sɛ ebusuafoɔ no ɛnkɔ na ɔmo nkɔ tena so na ɔmo nkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɔmo wie na still na maame ne sɛ ɔnte ne ho ase a na egya yɛabrɛ ne nkrataa ne yɛde no akɔ court na wɔkyerɛ because wagye ɔba ne gyapadeɛ sika wagye na asase sika ɛnyɛ sɛ wagye ɔgye nanso ɔno no hu ne sɛ wɔ asase ne bi nti no ɛna ɔma ne ba no ɛyɛ den ɛstart sɛ ɔsi dan ɛwɔ asase no so ɛni nti no asase ne deɛ ɛyɛ ne ba ne dia. Nanso maame ne sɛ ɔntwe ɔnte aseɛ nti yɛpɛ sɛ ɔmo kɔ fie na ɔmo kɔ ka asɛm no ɔmo wie a obi akoma to ne yema na ade baako no we simple and short asɛm baako pɛ na ɔba no pɛ sɛ ɔka kyɛ ne nua ba no sɛ gyapadeɛ no ɛnyɛ wo dia ɛyɛ ɔno bɛrima ne dia. Ɛno pro ebusua ɛno pɛ ɛna bɛrima ne pɛ ɛde efi ne maame nkyɛn because ɔsi ade a ne nua ba no yɛ ne nua ba no nso ɔkɔ awale aseɛ ne gya yɛanwale no nanso yɛma ne gyapadeɛ nti ɛde nti na ne nua ba no n'ani nsɔ de a egya ne ku ebusuafoɔ de maa na ɔfo kɔso wɔ ne maame deɛ no so a ne nua bɛrima ne de ama no. Asɛ baako pɛ na yɛ nua bɛrima no pɛ sɛ maame ne ka kyerɛ ne nua ba no nanso maame no nso se da ɔnyɛ enti na ɔmo nkɔ ka asɛm no wɔ fie ɔmo ka na anyɛ yie a maame no yɛde letter bɛde ɛbɛbrɛ ebusua ha ɛna medi mu ebeso ɔmo kɔ ka asɛm no wie na asomdue ama asomdue ba nso agya mede bɛba abɛso mu aha egusa yɛ emergency Ghana TV channel nso so subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section ho catch mami esi anything any me din ebusua yɛbɛsa nso edi nhyiemu ɛwɔ ha bi makra.